Reverend Obofo woni obi ni makopen woni papa yi adum chebia enya case tan enkanya nwa so nipa ekun o bibi na omu sa asofo ne de omu de omu pebone e masem kura no mu mpe enso ni bibira bo cash asofo ne bibu atwifo no mubu manfo sa na Obofo de no so mubu manfo abufuo ekanya no so ho nipa wo ho na abu mfu a nipa dia no ewie pe so hwe mpanimfo mienu na ekun a de papa opambo we nyamedwuma che na ni so odi we nyamedwuma mu sanso na papa adum chebia osom ya che oboase nnamusa o hwe nkomodie ko fi Nigeria nyina onnim twero no mu ankasa omu mienu no omu na de yeko se ye ni obi kura kontokwa omu na pata afedie bio. It's all about Angie's Bug TV. All right, yasa so shabio mene the body tilapia also de Asia ADM komo. There's this issue me pesa mene also de edi ho enkomo. Ye hwe World Cup no nsense me koba ye nyina yakọ balusu kama pa ba ama ezi bibi akosoma Ghana for na ezi ye bo World Cup no ye akoye ne se enkom hye ne predictions ba ye nyina no de ntokwa kese aba beto Ghana na wo hwe so form ka ho nsem so for be hye enkom so for be kase be se ni nyina ntimi amam amakofa ntokwa kese aba beda ho pa matim sa so for ni bi nsem ekoso Ghana ha no ano odempa enemi no so ye ba be so kamia says what sha Ghana so for ye omo mo di twi eye adwuma ene mo de brofo eye adwuma but to me me to form a asofo a di twi e preach eye adwuma no also ase wantwi de bia na we anyway na me na me we na wo yi say na che say omo ntem no ente say omo de brofo e preach me nim say sa de no before say e be di nkoba na kasa me nim say what na say ahwe sa de ni mu a wa ku sa de no Mamenchia ohwefo ene watiefo na yemo mabaso yes sanse aboa no ntakra ne ma no yakese amenchira wo mu pa na de wo nyina no se kuruma mfa ncha me pa ne die kwa so sebe mpleduasa twi kasa ena ne ka ede min kasa efu ena ne ka ede pa ntino amanfo twi na se mo asen brofo. Okay. Ntino o kan brofo na se ya teni kura no aya na nya ya. So brofo di watamanya o ya. En sheda nya ya. Se ma japadi o de brofo kan e obi kuro just like that. Aja na nso ko American e kuro. So to kan twi a o de pennies. I have you. Pennies. No lie. But ye ka hey no obo za no. Nti ama twi kasa no. Wo de bibia na de twi e kire obi ade a Otiasie. Yeah. Brofo no busa kwese mienu to aso a obeka so wabon. Yeah. It was oh yeah. It's good. Oboa. Oh yeah. Yeah. Yeah oboa. Because wo ko busa yi. That's abro ya kire o sa hu. Ba twi de. Wo kan ya be wura no. Na tiasie. Enu nti na ya na most. Ye hu sa abro omom ka brofo no ntokwa koso na sefo. Na ntokwa no nso ya na nye omu na ekun. Wo kan asem no a enipa na odi wachi ne te na ahye de odi nachi no na wo frefre na asumasi di watam wa ho di watam bebrehwe abrof omom ka brofo no preaching ne omukasa but we de bi wo ho a enhye da nya ya ba ka ne twima be ya omu nyina no omuka bitie omu ho omuka bitie omu ho na nam se brofo kasa no ye de ka asem kire wa enye ye nti no ye wo kasa bi wo ho a ye ka ofa no normal onu se o but obi ka ne twi ye wo kasa be miensa e ya de ba ko se obi koja ne nan a ese okodua so so okọ bi so okoja ne nan kasa bebre enso e ba ko se wan hwe ye obi ka bi kire wa oyem be hyew obi se wo ho se janan bia you see but to fa ko brofo me simple brofo toilet toilet ba be kase utimi ka kasa na abanja kama say na wo ka we enso kasa toilet oni uni na no me se me je cap era me koka se wo ma me bonsu eh tonso ye ma hyew mitibi a chew bonsu ye be hyew ni ebusa se na hina ofiri ba ena de bonsu pa wo kana cap nso e simple cap no so ejina wo cap ahodo ni nyina but ye ho no ye wo bonsu ye wo kuruwa ni nyina nso ye de num nsuo ba nya kaka apo a ye de ni nyina bebrew enu nti na
ye twi kasa no ntokwa wo mu no because tebe ebube ene tibetia ntokwa mpa ade bia bia na wote ase ye yan ya santi kasam ene ye tia yete no ye wonante akura didi atam apra o pra kekese ya obi so ne me obi pra wie na san akopra kira wadi na atam so ba brofo kasam no sa na me nim nya sa quotation na we mu yi no eno ano mu so yi ne brofo no mu di preach die di atam wa ha no di atam wa ha Yohane wa ha ya John e ba se de manfo ka se asofo ni bibu atwifo no mubu manfo sa na brofo de no so mubu manfo ni nyina no eye pe difference nim na kasa no e na ama ba bia huru sa na tie yo mu ye nanu abi no so ye ade ba kwa ya na medwen won se nyame adwuma nyame so pasomdwie nyame peace de bia do yonku so no do owo ho do yonku se wo ho waje se na omo di ekọ no na se omo ntemu so ntokwa oso asoro ye nya ntrafia na se yenko so ko me nya ntrafia but what ya asole ase a no hu de we abesi aye ho so enya ntrafia de obetu fo se gya asole trafia no se wakwa asole ehunu de so hu di a fine limit we makwa asole asomwa enya 30 years school be ne ko 30 years owie da mawie ade bia me ye bia me de madwen na ye nya bonsam ade bia me ye bia no me se eye me na me ye yi se bia me nim na se me ka se bonsam na e ma me ye de da bi nti asole de mo bia nko ye me ti wei me kasa me ka ene ma no mo me tu na sefuo nyina no eye asole mu ena me kosua bi ko kane no afutuo ni nyina akoko gina asole dem wanko ha wunya bi so hu nti asole de obi anko but wo ti asole mu a ena wo hwa asole no nkomo ene asole ne ma ne bi ekoso ene hihye bi ekoso na wo hu se ba bi a wugina yi wugina nyame fie de eno na very important because try to say bia no na ba ebe mi hu de bia koro enti so wo ani ama ho so na wo hu ba bi esa wugina try no so kura state say yen so ahonhum ni nyina nhwe na yehunu honhum a ene ye fa enti say wo bigina asole bim na wa asole utimi say unya hwe mfirim wo dia ne say wo koba wo bo life sa dia etoji wa asole de obi ampe bi mfa no hunhyem anye bia akora no ma mbe wa mu akugyaw no kwa keke ona say ye e ba say be bonyum kama obenya domo ya be si o ma me kama so ha adwe because at times say ye ke me esa na se me te ho no ma you ni say ne nyame so no different bi wo na ye na ye kwaso de ye nimu ana na omo na nim na omo ye ana sese because ade bi asofo be ka che o say ade we oso de enye enko ho no obi hu sofo na sofo ye bi chiro na say enipa esese obufu na de chiro no a gina ho manyankopon asem no e ka ne se obufu a ema owia enkonkoto e wo so ewie ni pia epie wa puye na akwakoto nti se bia no pa na obufu ya ni kwan sa de ye den e chiso eno nkwan de hia abufuo e ka nyamsom ho so so nyame na wo de abufuo na so nyame se nipa wo ho na abumfu a onipadua no enwie peye yes but chire ne se ade bia moro so no ye den e ye bone eni kwan se tra baabi Yesu ni asuafo no nam no na se kan hihyehi wo nyina ho kwate obi aso wo ho de se wakan o fatale ho no ye ba se yenka obi ho asem so ne bi wasuafo no enye Judas na ko kasa gu obi aso mu se papa ne gina ho me ko fena no me fena no na se ho no ade bi wo wiase bia no ebi wo nyamsom mu ba ye mpe no moroso nti ne etufo okay me meti wei mintimi pretend da se mawale me ne me yire nkoda enti de bia me kwa wale ase a na mpanifo na etufo no ma pretend ke kansem bi hye ni patirim na wale na mawale no nyame na aka mabom mo ko no mamu nkoko na bibi monye bibia monye bibia wana ka kire entokwa ewa walium na di nti amana basa ye nwanwan nyina ne se
asofo ni preach a kire ya omo me ehunu se omo no omo ye kron eno no omo problem kanya sa ohu te sofo bi ni sofo bi ku a ka be pata but omo no asteti se omo de omo ye holy omo se omo do mo nka nipa omo ye holy ni kwa se omo kra de omo ko obi bi wu omo se mensu nti wo obi se obi bi wu mensu no ni bi wu no so a enyo nwanwa eno na ama asofo ho aye nwanwa no cause omo ta ni nyame kosia aso mo do mutimi nyankopo omo ni nyame sia omo ni nyame sia ebe nyame no omo di nkomo se kwa kire we mo saa no mo onye saa nti se obi a wu ni nyame sia na wa mani pa suro se wo de wo ye different na nne wo se saa ho a enkanya nwanwa se nipa ku o but de obeye wo ho no bigi na omo ye hunu se asofo ne de omo de omo mpe bone mo de hwe e ma asem kura no mo mpe enso ni bibira bo crash o serious me nya se hia o ma no ne da no ofre no so asofo frɛ da bi o no nya nipa omo kan ho bi na nkura ne bi ba asɔre ana o ma se we ni bi na ha nyina agu o no ho se wo de nyame ahunhum bi hye mu a ho we no kura no a anya ho hwe okay so what position wo mu ho me de obi kura timi ka se otimi tu so etimi tu se ebi mu so mo ye angels etimi tu etimi yesei e ba sa akura so de wo de tete no e na ehye ne mu wo bibi papa bi ka kire wo ba ka kire ne ne enti wo kire nkura no catechism ho no esofo wo ba papa ba obi anye din we nye papa mpe nti papa mpe no na se papa de sa de na chiwade na kire bi si wani mu a ene man ye mu nti ye papa no masofo yesere wo mu omo me yehunu se wiase na yete no bibia atimi ye dan esi na police ni onu kura tuo se won ko che obi no de ko ba obi no na obi anke yatire ni no se won tutuo no hwe soro so na akobo obi bibia atimi si in life by sia na ni pa ewuram enu sa wo bumfu no bi akoma wo fom no no de akoma na wo fom na be dey abepata na atwa na se kra de ebi ni ho. Wow, the last time you so be on social media, and I said, or catch up a branch be say, Jaiman Semno, we are young people born more jay. Yeah, me cry me so for me pema, and so may try some majai. Oh, okay, yes, or my own say, oh, ye nipa. So what I say, and you know, or no quite try saying, I'm one no, or he massam crown, you woman as we massam. You're almost on me, yes, onim. Say you say obi pemba nti wonsu be pebia me a me manager ba kwen friend no kojo busompem do na friend lion o say okay me to no wato uyu na wahwe nsese kura me to no wato me ye na so nso be ye bia na wahwe nsese kura wakatua 15 million a month so me to tua light bill tua water bill niam ngiti bi didi o chop money nyina afirim na so de be pemba o hene obi na meka sankyerɛw enti ma pɛ no enye bɔne o ye wo bi baby obi edu no wo ye ma asɛm a enka na brabɔ obi betuma hyedam saa 1 month onko ba bia da bi oba ba ko be ba bewurum ekoba na na dwuma ekoso ni kre China fo na eba ha no yesi joto nye we nye no ena mo modwuma den eni sire mu omo adwum ni pesikenti no da bi omo num joto ho nso musika ekoso meboa yes ekoso eni pa bia no eso hwe ba bia wugina no hu na mo abetu ti na akora sisu a odi kan yesi wabutu wabutu wadane wagina wawia woyesei nkakra ba bia wo bedu no wa na so tu hofo so enti enipa bia woni nenso me se omo manipa bia hunu se woni nenso so obi be bone ne akasa an ade nyame chi no wobekubu nsem gem na sefo bone bia nipa ye bia na ye wa wo nipa dua nti ne ye di tuofo because sika wo ho enso na so de be ma asem a enye nyame na ekopa ne hye wo wo sika no besa na wa opa ne hye wo ho wow so wa ho de kakra ekura so mfa nya adwuma na de be ma asem no bedi a be akra gina ho na wo tu ahwe eno ngwa kwa heaven what you say enti ye mani pa hu no kure wom ni emfa ntu nipa fo
na me kura de wo ka kire me se ye kwa he me wa na nyame bu mata ne nka me ye ni nyina wa ha e bi kura ye be kwa na ntesa we bibia wa abra bia na ye be kwa na ntesa so obi enim ne wo ho enema bia ye de tum krofofo no aya cake se ye kosoro ho a ana ye kosoro ho nya be ntina ye kosoro nya be ntina aha kura ye che wa ha me nya be ntina ona me kopro be metena mani pa nhunu sa de na wo ye na be se ni nipa bi be se ne daache e be se na brabo wo de ka nam ne se ha ye ko 80 na so be ko 100 a wo fa ka no mo ho bo accident e kira bo so na yate yes obi ni wo ye he ya pataw wo si wontie na nipa ye pataw wo si mebo no ho se wo ho de boro no so nti mebo wo to twade na otwe no ho na nsa kwesi ho ana se wo de wabo no wo de ade abọ wo nse ye de ko gi ye twa ye de na kotum 10 years 10 years no be ba nsa ne na nyina wo ho wo de no wai nti 10 years na de bi beto aso ti tufu a no watie so what you say tufu no watie nti ena make say so de o ka se me mani age pa say omo na ama ye hunu sa say omo ye special omo no omo gina ho ma say omo classmate nyame omo nyame tu nsa didi enti omo ye niam bia akira na ye hu ye nwanwa say asumesi na ye say but asumesi no ye nipa na wo no nyame ne bo no ne ya na ekọ na eba na ye wore ketwa na wanyina ba bedu say so omo anya ne sa nso so emma ye nya gidie bi wo omo mu kwa me ye nko wo na ase wo de ntoro ehunu akura no be hunu akira wo mu chiro no kura wo mu se mfa ntoro entretene obi so mfa ntoro entini tiro na de hwade o sofo se ade bi se yi ba besi na nyame se me meka nkire mu na mo mpae bla ni pa se sebe mpredua se ye reason pa ena ye behunu se nyankopon wona ade nyina ye ne dia wo se sa ade sei ba besi na mo ho mpae ne boy bo akire hwan ye bo manyame nyankopon na mo ye mienu ono se bibi ba besi no ye san ko bo nkire no na se chacha wo ono na ye ka je se bibi si na ye se bo mpan na sa akire eso be dada ya je sika ano di so ho nti sa ne mani nyina no e ma ye hunu se ye ba pon so fu omo ye great omo ye different kra ye na no nso akonfo no nso no bibi se ba besi enya mpa ye o ye nkofa we ni we nkamom ne ye mfa nko stop no enwunsa ye ntwa ye stop no ade a wo ye da chi se ne be wie o enya bibi a ye ba besi o jai so jai eni ti kan ne na nanom ye so mo ya baifo wow woni niema wo fam no wa fam wonim de be wie o nti wo ye no na no kampe na bam abeka san ma me de na no kan na bam aha wo fe hotoro betuma paw wuti e wati e we na ohwe wo fo no nka sempa da bi wo hu so ye mani pe hu no se ade wo ya wo ye eniema ye hwegu ha hwese na anu nsuo ho nkom abuo nsuo e to ho nkom wa bra nyankopon kora betuma akasa akira na se wonim die mbe kasa akira se bola no mutugu gatasimu no ebedu mre bi nsuo takase a ebe yiri wenya ye mompa yo na gatama ye ma na nsuo to na ebe yiri a empa ye be na betuma ji ye bompa ya na ade na ye magic na be na ni nwura no so ho na obi amfa nhye ni tirim se nkomhye bia ye nkomhye obi wo se me de sa nkomhye we mu de nkomhye ketwa me de me hye sei ni nyina ye nkomhye aba no nkwa de ni nyina ye nkomhye de wa be ka no nkwa ne de sa yi kire o masa ka yi kire ene nkomhye na bom wa hene sa wo sun da ya nkomhye wo ya da bibi ni ya be yi a kire wo ade a nipa ni nim ekina de ebesi wona nyina obi abi ya nyankopon abi ya na honhom bi abi ya kire se ekina se ebesi na waka kire nte bia ekina se ebesi na menkwa nkomhye wo dan ne nkomhye na ka honku na asi na nka ya bo se waka ma na bam o mo dan ni nyina nkomhye na akofa ntokwa aba no because wo hwe de ekoso na ano won de ba je say no ye ntimi nka bi because ye nim ni ewom ye ntimi meka because ye nim ni ewom me de me di yawo udi yawo me di yawo pa kire se so hwe mpanimfo mienu na ekono a ewom se ba ko sen ba ko de but wo nyina ni afi
Ye papa pambo me hu no me nsa sa manyini me hu na chepo we nyame dwuma che chepa na ni nso odi we nyame dwuma mu na wonim de nso we nyame dwuma mu san so na papa adum che dua wono nso osom ya che oboase ni namusa wo hwe no komodie kro fi Nigeria nyina wonim twero no ankasa aw bia nim se omumie no omu na de yeko se ye ni obi kura kontokwa omu na pata afedie bio ni asem no eye hwan na abebo bibia gu omani so eye hwan ya hwan na abo bibia gu aye wuradum che dua ni so na hwan na abo bibia gu ye papa pambo ani so afedie omagya twero na to na afedie omu kontokwa nti duru kwasi ada no mukọ asole a ntokwa yi kwasu yi eduru kwasi ada no mukọ asole a omekwa okase na akire won solma se ni ntokwa no da bia koduru na eso muka kire wo mu se na na makodi na tam he obi obe bia mu nini bi na ono so aka kire na nti na afi no nyamesem na ye ka no na yira ya se akura tu panyinu tutu akurafo me de metima ka kire me papa adum chedua ene me papa opambo se mesire wo mu etire ni tire nka enkyere sa bontinsu ni emefa nko mesire wo mu adwobrao so ma amana anya adwobrao dia na mo pese timamfu obu omu de mamo no mo be se firi ho I'm telling you there is we don't want me ko kasa fa asundwe ho asore dem na me kan omo mamo kan na asundwe nwura wo mu na sebe mpre biasa me kwa de me hu ni se so obi kan fun kire wa oniema wo ho no nkoi we nso kan fun kire wa eniema na nyame dia ma no enkoi da so ye adwuma adom no ho so ho anasa nu ntira mo she da ka kire ye se nyame dia adom no ma wa wanyi no yesre wo mani die kwan so na unim omo mo wa kire no kotre se de wo to bo ba no ma no ho nyina hi de wo to bo kotre no ho nyina hi se de ogina kire ye wani gine wo ya de o ku no de boditi wo mo so no na wo mpanifo mie no ku a mo so mo tie kire na wo ku so on papa ze o papa obi ba ka papa isi a ze wo eba wo ntan ma men ka se men kire wo se enipa mie no ku a wa wo ye hoho wo mu no ana se wa wo ye third person no wo pata okay yankoku bi because bi antokwa no kro mo ku no enye sa de ma na wo hu no eno mo ku ho ye na bibi fufuro a wakora wo hu ti mesre padum chedua na chitafo ene ye Europa mbo na no so chitafo ne na sofo nketoa we so asofo nketoa adwobre o mesre ensem bi wa wo kan wi a wo be kan gu ho abufuo no be mo akasa enu sa nyo no na wo videos na adwo no enko sa na de odidi atam no komo afi wa wo tie kunyam na se wo ko hu bia wo ka se enti mira me keka se kire papa yi mira me keka se kire opambo mira me keka se kire adum chedua mesra mo empenifo se wa yi bia ye de mo ya koduru no eye ye mfa ne se abufuo entra ade bia buru so a bone enti se no se kun ne mo kun ebe da ne bone am ya kamani mo ye ka ne se mo kasa agro ebe du tembi ye be ka bi ebe du tembi no ye ka se na se sofu bi na ye asole ena mai boys and girls mu wi wo mu ho mo wi wo mu ho na nkura yi wo so ye tno ze mo de mo ba ha ye tumfu amu ntie no se ma ye kana mo se mu ntie ye de ho bagim o ye de ho bagim ye tumfo no mu ntie o enye sa ebe du tembi no mo beti se so da ka asem bi nti so de pa na ka asem bi che na ye di ka be kan ye be sra mo ko to jogu fom ye sra mo entokwa na hu hia de ye hwe ne se obi o wotumi bia mfa mo Ghana that's the here no mo pa bo mo mai de here no wo mse de bia ye ne yetenchan ye ne mo ku ye ne mo twa akra o prekosin busa no woni hu na de nti ye tifia ye ne mo ku no nche se mo nyewu mo ye but ya ne pese ye ya ne hu de wo mu nti ye sra mo sa ne ma mo ye nyina nkrofo bi twera nkrofo ma abrofo no hwe o mo hwe ni ye na mo hwe nchiri ma mo hwe ni pe gu mu na ase na mo ntwa so ye sra mo a ne die kwa so we kakao the body tilapia also the my fa near my course on social media between asofofo and then we anyway we abesi hai or chabo say we nso ni we
na yɛ kɔ ha we na fa ha nanse ya ojaba nso ne obinim omo so nanka ya ati afa ha oho na we kwa na we abagi we kakra na we aso we die mo na de kɔ we abagi we kakra Ghana basa na yɛn ayi wachi na enyamso na ɛyɛ den so de na ama na yɛyɛ den yɛhu sɛ yɛn kɔ ha ananse yɛn fa ade a na me fekura nse ntɔkwa kɔso a na kye hu sɛ nipa no nam ɛno kra no etimi tu nkrofo bi fo yes hwɛ ewebe obofo ma me na baso obi obi a ayakrika nanse basa wa yeku kakra a me bona baso pa he woni asofo woni obi ni makopen enye so woni na kon manya case pen yeah woni papa yi adum chedua anya case pen enso na mu hia abusa won se te sei wow woni ya kan sei obi nim ne ojaba case won na ginam na wo pata because wo hu bi pen yeah de ko wie nyina hu yi enkrofo bi asebe eni kwa so mu kasa ore mu obofo anim nyina kasa wo hu sa de no yeah sa na eso mu ye yo mu ho eni kwa sa ye kura na ye nya asofo no ye bam omo na hwe so solve problem na platform kese no a mo frɛ no puppet no ho kura no mo kyese twere no kura kyese afopon adone ye konkron ho ye ba bi a ho hu na ugina ho ka nsem ayenim enye yeah che be sere wo mu yeah ye papa wusu bempa woni opam bo anya pen omonya pen muntwa so obi nim woni opam bo anya pen o matwa so yeah so sa ne ma yi ajankuto woni we nya na we ni we nya na ye nipa yeah but eba na motwa so mo mo nkodip na mo kodip a afi na mo kire de oye nyame nipa ene de onye nyame nipa basa emwa futuo kese pa yenim oso de na wo obi ka se oso de sesi ni twani na osanso ya TV so adwuma kakra wo futuo ye befa o mbefa omo ne kuta bible nyame ne omo kasa o mbefa o de wo ha bon ebetwa okay ebetwa okay ebetwa kura na omo a no mo nchen a mo ka nsema kese to asofo so na eso mo jai ensen me hu se ablante ba kon e frɛ no ba ku bi o call man basa abronoma dabi uche prophet uche ye frɛ no rekubo ahen no manasi manasi na nsem so ye de ye good nsa na ye de first time I say we say sofu ya menene apampam nyina ye pei na jagezi eche no yenim se bia na jagezi nko a ye wo ha prophet uche nso akososo ne nsem a ekoso ma abrantie wo koba remanu nko a wo twa wo bro man tekura so sa ne ma no etowa entowa be kasa wo oga na de beto na ye de nsa begu achisie na hu se yes se mra wo ho esere mo asem ni wo kura no nsika daboto mu nso na asem ba ye woni pe bi wo nya case a ne ma me na busuafo ba mu de sun na beba esun so ye mfa nyi obi mfiri police station ti sa wonim sa de na wona ma hwe wa no yie ha dwen pa so de ntimi nkan bebre because obi nim ni ewom ni nyina ne se asomdwe ne yenya hwe se ne reverend obofo 290C eye ojaba ne obi nim case no ka case bi se nka mo omo nso nka mo ntu omo na nsi ya ombeka na nka omo nhwe omo nka atakraja mo nyina mra mu bi na omo nhwe na omo nka na asomdwe mra yenye de ye pe no ye mpe ne se ya sofofo mpanyimfo omo madinji ayo mu dedo dinji ayo mu dedo sofo atoma we na sofo tuba we na sorry ma nyame mu ma no ankasa no adane atamfo kowo etie omo verbally I think say asofo mpanyimfo no ntu omo na nsi so Christian Council into omo na nsi so na omo nhwe na sa ne ma we nyina no to entimi edwa oso ye de ba we ye wo bibia beka twa to de kan se mrante ne maba obi ampa adwumanye wi ase o ye be ma na woni adwumaye na sika na obutuma obunsam jim na ate no tisa anti obunsam jim pa ka se obunsam jim a be ma sika na obutum ampa o ye be soma sa na wo ye ne ma sa o yire kwa adwuma na otifie wo ba no afro se wo de panyin soma onye pan on to pan no mienu mankura no wo de yinkura no tade mu free school ba no apesem akra no ano chemu be school ya mo adwuma adwuma bi adwuma bi ala pe bi ye ne fie no nya empty na mu nyina mu nkɔ adwuma mra matiri mu nya odasa wo yire ye adwuma no wo de hwew beduru ba bi wo mema yo no ebesei wo kasa ye mfa bio to bia mpa adwuma nye yin twe ho mfiri ne mabɔne mu nu bɔne ne sa ne ma no ohun se obia no nu bɔne na
wona mo gyina kwan mu no oda ma ne nyɛ omobo ma no ntufu ne nhyɛ nkura na twe ho firi ho na mboa nsa ba nsa bibio na wonom adidi fo ba na sefo oba ne de ode befo na kyira sem yo. All right, a word to the wise is right here on this channel. A word to the wise. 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 Ka say wise to the wise. Ebunu be yan kana sem. Fantastic. Eti e come on be see ya me ni e refresh baba paje me no so dey the body tilapia. Also that's it. The producer Jordan. Jordan. Thank you for watching. Bye. Come on.